Ne dwada. Oi. Pak. Sudah biar koma. Asante Achim watch team no ɛyɛ yɛ adwene sɛ yɛbɛkɔ Agogo ɛyɛ adanseɛ FM na yɛakɔtwa interview quick one bi. Yɛsɔre anɔpa no na kyerɛ sɛ nsuo no ani nyɛ fɛ. Asɛ Nyankopɔn mu na yɛbi sɛ ɛne yɛse a yɛbɛyɛ ne dɛ yɛte sii so. Enti yɛfa mmɔɔ so kwan na wɔde kɔfa Kurofa junction na Kurofa Nkwanta de kɔsi Dansa na wɔasi Agogo no. Enti yɛkwan na yɛnam so a yɛkɔ. Ka yɛn ho yɛnkyerɛ wɔ firi dwa so kɔsi Agogo aberɛ a wɔmfa kɔ no.
left. Near Gada. Yes, she said. Bit me out. You see,
Oi, yie kɛseɛ.
Sen so for one. Say it. Ani bo. We. Full back zone so seen me place ah. Back no back no be question. Como é que Oh,